Nana Kwame Owusu Agyemang ebe share mo nsa so wo memoduane nie ene dey ye tu no aye a wonye hene bi Apay when in na wa obesi dan samio Yansapay when in na wa obesi dan samio Yansapay sana ne bajimba Arefo ye momo nyina atena se emma kwa abadom be NYANSAPO kasa mfanyi si NYANSAPO na waje so e de ama be se isane no badwemba ekwa so bomodin na subscribe share na like na fo adwen kire fato ase efama se de bia moye no e de emaye no ene yaba betena se na ye se eye adesua nko a e na ye ba ne abesua na emum mesrew se obehye no so de ama me se NYANSAPO TV no e wo YouTube NYANSAPO online e wo Facebook e na NYANSAPO online e wo TikTok eno saa befuntinta fidie miensen so na edidi agro wo so bia ni won mo na ya ahwe so se NYANSAPO no TV di animu NYANSAPO online ka ho NYANSAPO online ansa na na ebedi ngita won na edi ngita won ye number so na ede ni hwe no so na wa ma obi amfa so kwa anane wa chenchena se de monim no kokko ase na yeti kokko ase so de a na ye yaberewa okofo poma ya poma checheku ne ho na yaba be pi asante ngoma sede NYANSAPO efre no yenkoma abrewa akwaba na yemra na imidi enkomo okofo emena memo akwaba ebe NYANSAPO so enyaado na wompom te sei nyankopon adawro ma ne mum paibo me da so tenkwan ye da otwedi ampon ase ya abrewa ho yedie yenso ye ho ye pa ya tamfo na ebre na enso ye beye ne dei na nka asem ni fie na enso asababa ababa betodwa ye de ani chire Asante manteme ya akwabere na yakokura friend se Antoa yekọ Antoahene nya maaso ne yekọ nsu ne eda so no na emum kro na emu ne yakogina yekogina ya na ese eya ahemfie na asem esi wono ni nyina ene se nana Kwame Owusu Agyemang ya wode ni di ade mfinhia mpim mienu no mu ene wotena akonya na se mfinhia bese aduonu miensani enra na henie na nasa na didie ni nyina aba awieye ni nyina ne se de ne na su okrowie ene obrawe nwoma so opem so tumfo se tutu wotu no ede na firi adwa so ni nyina ne eniamo ho nsem a sebie kro nto na Kwame Owusu Agyemang na nka oye Antoahene wada na die e de acha Asantema ne bi aka opemso sentini se wode ne wofa ase e de atena ne na so abra amamre ne amane kwan so aye faso ye de obi eti ade anase etena wosere so eno no wamfa saa amamre ne amane no so eno ne nam so amopemso wotu ne to akonwe nenu nenne da bia na yeka se asem eduru baabia eden saa na ewose yekoni ekobisa aberewa yato ya aberewa yeni ne bedi enkomoyi yetu obi ohene bi so ade so kra na ya na ekire sei ne ho amamre ne amane ne tesei se ndise me ne mo kasei enra opemso de tudwa se amamre ne amane no enra na wormo nhyase na wo munye no Antoa ho no ma me ne mo kasei wo ma hyase wo ye na amamre ne kra no etesei aberewa ya mane boni yetiawa nana Kwame Owusu Agyemang wo Antoa no wo kwa abere abato mpesua so opemso Asantema ye ne dia na tumi nyina ye de ahye ne nsa no no da ahemfo ne nyina no we ye bere di kan ya okọ eye King Charles ne coronation di ne kosi ade so na opie transe ne na abetom se Antoahene nana Kwame Owusu Agyemang sebe waye niamo ho sama manani atra nani nton amamre ne amane e se faso ye di obi tena obi sere so se mini won ma wo na di made no wato mra ne kakra enu ntu opemso ese otu no so enti amamre ne amane no wo mo nkoye ne kuronum na ye nhya ase na no ne ebisa se ye tu ohene bi ade so a amamre no a e wo se enu na opemso kan yi eti se ne ye amamre ne amane no e basa amamre ndi amane ya ye edika yetwa dwan gu no so yetwa ni tiri so dwan ade kokoro no ho firi akonya no so wonye hene bi dwan ya ibikum no edi bi bebre wetimfo obana mane se yetwa ni dwa akora ne sere edeba eto so bi edi ni konkodwade ekogu nsa efre nsamanfo a enkonwa ni nyina se nana Kwame Owusu Agyemang ye di no ebe share mo nsa
ana ye de mo hye ne nsa se wo memo duane nie mo hene no enede ye tunu aya a wonye hene bi mu na wo mu egu nsa a kire enkonwa no ebi kura eda no ano ebere a wo bedi akonwa no eniema a ye budi hye ne nsa ansa na wo bedi akonwa no ye ma no kugu niema ni nyina soso na yese empempana niema binom ye ntoma bia wa akonwa no ho a ya ye budi hye ne nsa wo de tan akonwa no so no yibu a ono wo tworo de krata ni bitu ho ebusua ni bitu ho ansa na ebisu da akonwa no ti saabere no bia beyi ne nkrata aba ni yahwem ni wagu akontani nyina se pepepa ahohoro no ho no woko wow enti yegu nsa ne wie twadwampa otua aduane de bi edwa no eyi amamre ne amane de ne sere ebropem so ansa na wabu akonta no ama yehu se niema obetu yenie wo konso nioma na ne wo ho no saa amamre de na kire se wa ahohoro no ho wie okay saa amamre ne amane no sebe opemso ekoye bia na sese ana we de yekuro no nko a na eja ama omomo ye wa pimfuso timi etu ni pefra hensie okay se na chiame ni bi ana ni nkonwa sofo penimfu ni bi eme yekọ na nipa be se mi yedu okay yakobo am ye di se adwuma no nyina ahwe ama ohu bibia toto yiye pepepe okay na kire se ahohoro no okay abro ye nhwe sese no ye ohoro no hu wie na mepese mbisanze obi ti akonwa so se de nkaye nana kwa ma Owusu Agyemang ti akonwa so ya wanya mfinsia aduokono ensia na se ohwema obedi ade mfin no mfinsia aduoson miensa opese se de na nko ye ode ne wo faase esi ne na so no enka wo so wo ye ne se ya akofa asem de ama no hu nanka ode to abusua ni nyideni sa akonwa ne da abusua wo na abusua ewo ho ena wo nkonwa sofo soso ewo ho ode to wo mu nyina ni wie na wo mo gi nipa na wo de ne si ne na so no tumu a ye dikan abebo wo penso amane ye de na ba ode abeto nanim sesese be bia meduri ma ye mere enti me pese me de me wo faasi asomesi isi me na so na obusua ni nyina eja me je ma home ebi ni awaya ama me eho no obebu sase na ebusua no wo de ato yanim yaje ato wo se han yaje ato nkonwa sofo no se wo ho no wo chiame wo kontire ni akomni nkonwa sofo wo de ato wo mu nyina anim ame yaje ato wo se han yaje ato de a ene eda no ano a wodi ni isi wo na aso no wo twadwan hohoro wo ho okay dana wo di ni si wo na aso okay kane na ne ye ne se wateme na aso we di abakomadwa enne opemso wasef sa amara ni ho bi so wose wuntimi nye akonwa na sede na wo firi so ade odi ni si wo na aso no two ho twadwa hohoro ho na two ho na wo no ensipi ensita so wadi ade samom ese first ne de nka otetene na aso asel na wo no da so yo hene ese wo de obatabata ho but na de opimso se wuntimi nni a two ho kra ne anya amamre ne mfa ono momu nsi so kra okay na ese sese no enka obetimi aye saa amamre no na ne wo faase na bedi ade wo no anya Antoahene biem no wato okay saa brande wo ye na kokora a wote ho no wo nye hene na emum bibia wetimi ye ma o man ni timi ye ade a wasade ye de ma na emum wo nye hene so wo bi sichini ya ase aye hene so atena akonwa mu ade ade di se wo faase ne mum ne betene chin ya ase aye amamre ne bibia se wo hene okay sa Antoahene enye henketoa okay Antoahene henketoa okay abewa ye nhwe we ya akoba ne seyi saa wo faase na nkopese otena ne naso na se ohwe akiri de mano no eni wono na akonya na bo no kra na se wo mo mpe no de ye bebo no ene kane no kra no so ana ye di wudi na si wo na so a ya ya amamre nyina ama wo se eduru se wo firi mu ewia nkonwa sofo na abusua no pa na ye de be ma no
kane no okay de wotena wona so no ebusuane pa ene ye de akonwa ma no ye mpa ye de foforo ebisi so si ye pede a ene ye be ya amane nyina kama na watena so so ye mpeno a ebi yi na firi so eno ni timi ye manso ebi nyame boa na edu opem so ani a na ye de ama bi so na eja na ye yi wa firi ho ne ne so de o sese saa twon ho no onni ne preko se ne be ya wo firi mu a obi ne ne metwema nso Matiase tena se ne dia ye ya amambre preko pete se de udi hene na kane na nkane ye nua amamre no debi okay kane de ne ya de kire de ye de wa kire bi ensa bi ne yetu okay yo enti abrewas me pese me bisa biem ne se sebia ku sebia kronto nana no manu sisumna so ano kokotwea akoba ne se yi se nana Antoahene nkane nana kwa Owusu Agyemang se okwa akura a ye be no adehi ana ye be se de wo hene sebia wo hene firi mu ana se ye ya wotu a ye tunu debi si ye tunu a ye du BBC so enti wono kura no we a yimpunu na konwa ntum konwa de se wa ni akonwa ne wonkan ebu nhemfo na wonka ho okay wow abrewa na yeguso ene ne ebo nkomo efa emprempren ne abetudwa ewo kwabere abato mpesua so antoa ekuro no mpatwa ya na mo nhyɛ no nso ye wo antoa no kuro no na nsuo na edem di nyama ene ye de aka ho antoa nyama na kuro na nkasa din ene antoa nti ye ka antoa mamma ne nyem se eyi nsuo anu asiye obi ti bibodua se antoa nyam ai na se no modua ekuro no mum no waka nyama nkan wanka hwe ana wo kan nyama akora dipa bi di nyama ne mo kambo dia ansuo okay ka antoa nsuo nyama ekwe no wo me say ahemfie no hene chichi mu ma wo mu okay sesi obi ko kasa antoa ana ko kan nyama wonka hwe okay ne mo wo di nsuo ni siso okay enti monte no asemaye pamchewa antoa kuro na nkasa eni ejine mu a yedi nkomo abrewa ye sorry so na mepese me bisa se we na akoba ne seyie no e wo se eye afutuo de ma ahemfo aka meboa tu omofo empanyimfo se obi kutwa ene ye hwedi mia yekuru ono yanku itu onu se kutwa kakraka ada ne nane anim enti wo so huru se bibi atu nane anim a ekure wo se bimia na ankoye se asemasi bi etwen eda hoi ankoye se esumasi die enti obi kutwa ene edi mia yekuru enti Asantehene wo mu nyina fa we enya asua de obi anko ene ne kwane a efa so de ni si akonwa so a ye di tu no nenso so mraton bia ye mraton bi so di akonwa a ye hye mra nyina de ma sensaase na wo beto a ye kire wo kwane a befa so a wo de betete nsaase no se kuroma a so bi bi a kire wo kwane a wo befa so a wo be mekuroma bi ana wo mu edoho didi ana abusua no de eso de mayen ansa na wo hene no de da akonwa no ho kora na wo ton e wo se de wo beton no na wo besi ache no wo be frantoma wo betibi wo beti nkonwa de na wati kuro no kora so de bi ato a se bibi si kuro no mu a wo de beye nyeso de okotan wo afu ton no wadi utonu wadi saa me na meto me ka wa hini bi a wo kan ni pise yesi me medi ade enti bi di ade ayo di ade ndi o di ade saa no wo ti ase okay enti bibi e wo hu bi a wo di a wo mfa busuani bi a ho a na me a wi ase me huru wo hina yetu no ama no nkrofo kurom hofo abose e wa ahemfie ebi bot onyame ye daase o ye kwisi na e kro no ye tu no no ahemfie ho nya sa keto no nkodu ye kurom di amenum di ye beye wow enti no obia won charge da na so charge ni nyina so ye ka ni nyina akire mu nyina e wo so di tu tiri mu se we me ya
ebi tumi can't you say near me ya yebubu ye di actually so what to biara it say ye den konson asane ho no mu e de ade na kwakon ne so what ba ko say pedi nyina beti egu fo nti ese wo hwe wa bra bom yi enka se wodi obi si ni wo fa se odi ni si na so a wanka wono nko ahia kokoam yi nti eni tu no sam de me fa bo fa se esi bi na so ebia na wo soso wo kotuna asase ba akwa me nipa mi yinum yensa amede asema ba ebia na wo tone kura de ese wo ton kura wo mfa bi nto akonwa ho wo mfa bi tu kuro no ho na wo de ni udi ni nyina ato nto me fra no aye hyerete ebia asem kura na obi be ba beto animu a se wo de no kura beto de yeda no wo gye ne sa no aye no nwonwonan se wunnimu amamra to obotena se ne po obi onum amamre no wo kyerɛkyerɛ wo paa no wa ankoto amamre ebia die bi wo ho na wo koye a eto amamre paa se eduru ye wira anim a obetu ye wira de wo se na amamre de eno ne bona sikadwa ho ban amamre no ena bona sikadwa ho dwan e ban de toso ye de ntankese eno ne santeman ye tintiman a eboye ye man no ho ban se wo didi agoro no wo so mu a wo mfa nche okora intimesre bia wo ti akodwa so fetu ho fo se emra e wo ho no na ayibo no ya tabi wo se ye se mra ni ho emra Asante mra wo kuma se ha e wo ahemmobo ano na se wokoto na natutu mra e ho ne nana obekire wo pa ene na ya yire wo kwa ahemfie no wa nkwa ha wo ntoma kora ye yire ya brewa na ahwefo etiefo papa bia mo hweye efiri achichi ni menche nyina no yate ne nka no ye ba ya brewa ne bebisa no se ne be ya ne asie no ye besua mu ade efutuo bebre epiem aba adesuan so epiem aba enti nananom madaroma moma yemfa na yemfa ntue hofo na yenkan hu se de anidie ani ebuo eseno no esese ye de emma no abre bia obeti udin se bia sebia kroto opem so frɛ wo no ɛyɛ akwanya wo se otutu mirika na akona ne wokotie bia na se de wo bia no wokotie esese wo pache wa wapache wo kama de ye ndi so ye na ase a wada wo hena se kama na akọ ba bi hu so se abrobe ebi kura na wo hene betuofo akire bibi se ye na ukoye asobrache na wo ye se wo nkọ a ɛhɔ de ye ma Asante emra kakraka no so a wono an ekura no pie mpanyini na wo de abɔ to bi mo nkyerɛ ye se ye frɛ wa henfie ubusa wa no na ubusa wa se asem bia ni ho a ukọ ne se ba mu hene odenden sepete sa na bibi hye ho a na be frɛ no na wonkɔ no aye asuma de bi hye be because bibia ni ho ade wo kan wote so opem so fra nka konya ho ye be yo de what be so te let me go here opem so ko anwesi ba yi wo frɛ mi de ne yem se mirika pa kɔ ne se be wo kon wo so wo so te se ba mu hene okay bibia nka yo de na bia la brade am yi wate you so na ke se wate brase enti no won pese wo kɔ jo ene emenkoye won so de ne se wate brase ti ne ye frɛ wa on pese wo be kɔ de abre we ka ko se wo fie no wadi bɔne na wo ba ya we beti se dada e frɛ wo so se ye ma hyew wate brase na emu munni bɔne na dada tu kwan na dada aba de a ɛyɛ se wo de ma mi odende bofrotu ana wato atade bi di bro ho here da mi nie na bra wudi bɔne no na atetempo ma echi eti eso ye nka asesebe ohini bi akodi bɔne enkodua no mfa nkosi bɔne aha ye nyansapo ekwan so ye de ye sane no madwen ba kwan so awie ye de musi ni asoro so ye mamu nyina mmo ene hwe odi ahen wa medin ene abusua pani Owusu adu Akwai wani na wa obesi dan samio NYANSAPO wani na wa obesi dan samio